My name na Basi Use. I am a confirmed Nigerian man. Since when I watch this Asante Nkabom program, I dey enjoy am well. Brother and sisters, I beg, subscribe to Nana KUSI Media. You watch Nana KUSI TV every day. Follow, enjoy with me. My name is Emmanuel Onyekule. I'm a fan one tapper. I want to go and watch Nana KUSI Media / Nana KUSI TV. Please follow me, subscribe. Let me also go and watch. My tears Asante Nkabom de kind of. Na de to so menu de mentie dia mewu tia adofo Asante fo omi ko tie de to so menu no o na KUSI Media ne ehunu ba bi Asante no efiri baaye ene Asante be si ne Mosomfo na KUSI obodo mensa brampa na mensanhia we de di kan na me de aseda kese pa na ema wo bra wo kan me ho bra me de Asante Nkabom de kan de bre wo wodafo obusa ho se ye den Asante Nkabom e di kan de guye se Asante Nkabom etoso miero na me de bre wo me de bre kwasi ada ukuada ena afi efia da bia 3 times in a week kame ho awo na KUSI Media ene na KUSI TV so na edi machi bra me de Asante Nkabom de etoso miero e bre wo we o my ma ye san ema munyina mo shi Mosomfo na KUSI obodo mensa brampa na masane mo hia ewo na KUSI Media ene na KUSI TV so ene nti sabro yo be kame ho na me no aba betoa akenkan no so ewo Asante Nkabom de etoso mienu eno emu na se de yenyina yinim no sesei na prempe ene kumasi ahemfo ene amanhodo so ahemfo ahia ya wodwendwena Asante Nkabom ho wonka bi nhemu na amrado atro krata de abre na prempe na yekenka krata de mu asem ema wote se de amrado de ababeto na prempe nim sesei no woma kwan ema ma hodo opese wote won ho no wonte won ho na omehye eye amrado ase ana aban ase na sakrata yi a amrado atro de abre eye otumfuo yi na prempe yi anu ye ben ena wode ekoma eye aban wie ansane ye beko akenkan no so no ye home so na ye nkonkotie ye aboafo nkrato ye ka se NK executive barbers wo mo na eboan eni se opɛ bia yuti ama ho aye fepa de a ye NK executive barbers akachi na mekanfo amawo NK executive barbers wo pachi number 2 junction so pɛ wo wura ye pachi number 2 kuro no mu a won sabe nkum so ɛhɔ na NK executive barbers ɛwɔ ɛno akire no ɛyɛ Adonko Bitters Limited omo so eboan papa ti say wode ɛyɛ Adonko premium energy drink aba ye wo Adonko black wo penny de penny na Adonko 123 ene Adonko atadwe ginger eno akire no wode Adonko hand sanitizer enso e de aba ni nyina no eye product ahodo a eye Adonko Bitters Limited wode abedwa so a ye kanfo aba bomodi ne kodwa so pe bi akira kwan na wonso watimi e de ayo ho yie we ho mama ye ho so ne nkuti wa boafo nkrato na se ye ba ye de akenkan sam no e de abetwa so empani say titi wo bi ka titi wo bi kire ene ye sa titi wo bi ka na titi wo bi kire de a mibusa say Asante efri hen ibirim kire say Asante efri bon bi mu ene obepi Asante man so ibirim kire say ofi atweaban so ene osane ba fom abakosam kire say Asante emusie bi ene kan wo ho bo mu ma enne wabeya Asante ne santi ena afi mede ngoma wato ne din Asante Nkabom de edikan ene Asante Nkabom de etoso mienu ede brewo bisa ho se ye den Asante Nkabom edikan de ba ye na enyina na emu Asante Nkabom etoso mienu ene begina ye ebe me de GP so be kam ho memenda ene kwase ada bia ewo na KUSI TV ene na KUSI Media so nam de sa adwuma de dia bro memenda ene kwase ada bia ewo ye social media platform ni nyina so YouTube, Facebook, Instagram and afi ye Twitter page so now benya sa kan cancel me nyina memenda ene kwasi ada bia medamase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kind of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efanga Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State.
We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I've been head of KUSI TV before, and what we do, in case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV. Yeah, omaima yesan emamwashishia ebio. Afe yebeko eye engoma no eso na yebetoa so. Yeda so ewo eye adoyo ya edikan ahwede a etoso edikan no. Na se de yenyere enim no amrado atrokrata e de abre eye nana prempe. Na nana prempe ama ne kracha kenka krata no ama imunsam ne de no kuremu nie afe ne yebehwe nana no adwe nkyere ewo saasemi eho. Nti yense bre yenkoi na yenkonkwohwe anu ye ya nana prempe de be kwa akoma eye amrado wie sabre nana prempe de kase yeda so okumase ahimfie na nana prempe se mpanimfo sade amrado asie no na muadwene ene sei wana nana asafo hene esori ye no se nana mesre ese mabofo ne mpagya wo mu na sabi abia ye be kire mpani no ye me enkire enkoda wana nana prempe ese ochia me ka kire amrado abofo se wo mpagya wo mu kakra na kakra wa baba beje emuaye na ochia me se amrado abofo se de nana esie no wo se ye nyina nkra na emu entete nkra ne ena aboade pini konachi ansa na wapem nti mumpagya mu ekakra na abofo ne se nana yate wana be komhene se nana krachi a wode krata yi eba yi yese wode sei ena ohene krata se ne din di owura begya wana be komhene se wo ye ne ho so oburuni jama mu nsia nwuma sabe mu bi ne mu nsia ma ne yenka ho krachi smafo se de sekwesi kokko e de smawo a ka kire no preko pese menko amanfrafo de sabe wo adwene nko wo adwene se ye de ye ni adwene anase e de ben na bantima hene se e bufu sem se e bo nipa akomahi kwesi kokko pese wo bo ye bra yesu ana nana makrache ntro krata enkoma ne se usutre ena mamponso enyawa nti wompire wo sese kire asem no so ena asafo hene se bio ma wonfa nka ho so sahweni aman a wodo ho akwakwahye na sene so no wompire so o ma won kwan emo mesom na bantima hene se afen so adwade a woka ho asem no saman nyina atwa pra akwakotena na gya wo ma wonka ho a wo gidi se wo betimi aba wasase so bio aba bedida na se saa enipa nyina ekwa sabe oni ana wose ena obeton yema amano ewa ena nana prempese nananom medamo ase mpene se be no so a emiampa krachi ko ne ko chiro ye mu nyina ma yemfa nkoma no okwa fre akwa no mo se what the same pu beja fre no mame ha nyaja krachi ekofre osomafo yi ede no ebaaye no obaaye na beja se nana krachi se ohwehwe me na prempese ane tenase no tenase na bantima hene se owura beja enti kwase kokko ende mo na adwene anase wono nko a wa
ɛna owura bɛgya se wɔne yɛnni nkitaho ɛwɔ biribiara ho ɔsɛ wiɛ ɛhɔ na bantoma ɛhene sɛ ɛntia ɛyɛ a montwodofo na sɛbe ɛnyɛ soma nyinaa ɛna yɛkorɔ ɛhɔ na mekɔmhene sɛ sɛdeɛ nana bantoma hene seɛ no woyɛ ɔkani ba enti sɛ wɔsoma wo a bisa no asɛm korɔ anyɛ saa wɔbɛma wano akɔpa na sɛbe wɔhemmɔne ɛni baabi na emu mpanimfo bɔne yenim sɛ woka na futufoɔ ho enti ɛna yɛbisa woɔ ɛhɔ na owura bɛgya se nananom obroni mmara deɛ ɛno nko wɔno koraa sɛ yɛtwerɛ ɛfiri aburokyire ɛbrɛ no ɛsɛ kɔka sɛ yi a ɔni ano ɛsɛ sɛ ɔkorɔ wiɛ nana prɛmpɛ na saa bere wɔka sɛ wɔse me nana ɛkyire wɔ hɔ yi yɛprɛ no nkorankorɛ sɛ kwasi kɔkɔɔ ɛsɛ kɔyɛ biribi a bisa ne emu yie na sɛ wohwɛ na asɛm a wɔde ɛsoma woɔ no ɛntaase mu a wɔtu no fo akyerɛ no amammerɛ sɛ woka na wante wase a fa n'adwuma ɛma no na wowɔ nkɔ a na wowɔ adeɛ neɛ mekan krakye ɛde krataa no ɛba nana prɛmpɛ na saa bere wɔkasa wɔ sɛ krakye aba deɛ a pagya wo mu ɛkakra ɛna owura bɛgya wɔsɔreyɛ ɛkɔ abɔnten saa bere krakye ɛnso ɛna ɛkasa wɔ sɛ nana krataa no mu ɛnsɛm ɛnie bɛnhyia ahemfie Kumase ɛyɛ obubuo bosom ne da ɛtɔ so ɛnson afe apem ahanwɔtwe ɛde ɔwɔtwe ɛnkron owura amrado mensa kan krataa no meda wase ɛsɛ waba aba bɛbɔ ma basoɔ mepɛ sɛ me nso mema wote sɛ mepa asomdwie megye sɛ aban ɛma ho kwan a me ne me man ɛne wayɔnkofa ɛno bɛyɛ den emom ɛto a wo se yɛmfa yɛn ho ɛnto wo soɔ no ɛdeɛ meda wase nanso mentumi nyɛ saa ɛfiri sɛ ɛnyɛ deɛ mepɛ nyinaa ɛna wopɛ ebiew mesrɛ meka sɛ wodwitwa me nankokom deɛ ɛma meka saa bi ne sɛ wo se mampɔn se wɔde wɔn ho ɛba abɛhyɛ wase ama wɔn nso wapene so sɛ me berempɔn ebi ɛfom me na wɔba wo a wonyini mfiri me nsɛm ɛnyɛ adeɛ a mebodwo soɔ enti sɛ mema ho kwan a ɛnyɛ yie ebiew mepɛ sɛ sɛhwi ɛne wɔn a wɔde wɔn ho aba bɛhyɛ waseɛ no ɛsan ba mepɛ sɛ bibisa wo sɛ wo se mema kwan na adwadie ɛnkɔ so wɔ Asante na wogye me nipa nyinaa yi na hefoɔ ɛna wɔn nkorɔfoɔ bɛkɔ akɔtɔn nneɛma no ɛde ama wɔn mu ɔno sɛ obiara wɔ se wɔbɛhyɛ wase no ɛntumi ntena masase so nti ɛbɛma wɔn kuro no adane amanfo sɛbe deɛ wɔtwa wo bɛɛma no ɛsoɔ no wɔne wo ho adwempa mekyia wo pii dwene me nsɛm ho ɛyɛ me nana prɛmpɛ amrado ɛnkran wiɛ nti krataa nana prɛmpɛ ɛnso ɛtwerɛ ɛde akɔma ɛyɛ amrado ɛno no na krakye kenkan wieyɛ no ɛna nana prɛmpɛ sɛ mpanimfoɔ sɛdeɛ krakye atwerɛ nwoma no ɛno no na mo adwene yɛ wɔ ho ɛne sɛn wana bantoma hene sɛ nana ɛyɛ ana mekom ɛnso sɛ nana ma yɛmfa nkɔ saa na nana prɛmpɛ sɛ ahenkwa frɛ owura bɛgya ɛma me na ɔmɛgye nkɔ agya wɔfrɛ owura bɛgya ma ne baeɛ na owura bɛgya baeɛ no ɛne wɔ se nana ahenkwa se ɔfrɛ me ɛna nana prɛmpɛ sɛ krataa wɔde baeɛ no so ɛmu ayɛ nie fa kɔma amrado na agya owura bɛgya se nana mate neɛ nana prɛmpɛ ɛde to nana ne hemfo ɛde ne mpanimfoɔ nyinaa anim sɛ yɛbɛpagya yie mu na agya wɔn nyinaa no wɔsɔreyɛ wiɛ ɔman ma deɛ akɔsie no ɛsɛ nana prɛmpɛ nso atwerɛ krataa yɛ a wɔde ɛkɔ akɔma amrado na krataa no mu nsɛm ɛna yɛatie yi ɛkyerɛ sɛ nsɛm a ɛyɛ amrado ɛde soma owura bɛgya ma a wɔde brɛ no yɛn ho mmuayɛ ɛna nana prɛmpɛ nso ɛde ɛkɔ akɔma no yi na krataa no kɔka amrado nsa a wɔno nso wɔbɛsɛ de sɛn
wie yɛmfɛsi na nyankopɔn ne yɛadom na wɔtwe sɛ ne yɛbɛsan yɛ ba bɛhyia bio ɛwɔ na KUSI media ɛne na KUSI TV so na afei yɛhwɛ nia ɛyɛ amrado wɔno nso wɔbɛka ɛwɔ krataa na prɛmpɛ nso ɛde ɛkɔ akɔma ne mo so mfo na KUSI makrao bye bye ɛmpani se titi wo bi ka titi wo bi kyerɛ ɛne yɛsɛ titi wo bi ka na titi wo bi kyerɛ deɛ a mibusa sɛ asante efiri hen ebinom kyerɛ sɛ asante efiri bon bi mu ɛna obepi asante man so ebinom kyerɛ sɛ ofi atweaban so ɛna osane ba fam abakɔsam kyerɛ sɛ asante emusua bi ɛde ka wɔn ho bɔ mu ma ɛnɛ wabɛyɛ asante ne sɛnti ɛna afi mede ngoma a wato ne din Asante Nkabom deɛ di kan ɛne Asante Nkabom deɛ to so mienu ɛde brɛ wɔ bisa ho sɛ yɛdɛn na Asante Nkabom edi kan de ba yɛ na ɛnyina na mu Asante Nkabom ɛto so mienu ɛne bɛgyina yɛ ɛbɛyɛ mɛde GP sɛ ɔbɛka me ho memenda ɛne kwasi ada bia ɛwɔ na KUSI TV ɛne na KUSI media so na mede saa dwuma die dia brɛ memenda ɛne kwasi ada bia ɛwɔ yɛn social media platform ne nyinaa so YouTube, Facebook, Instagram and after your Twitter page so. Now benya sa ken cancel me nyina. Memenda ene kwasi adebia. Medamwase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kind of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efanga Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I've been head of KUSI TV before and what we do, in case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV.